boye na chese ewo se ye konkran na ye kofa amanhodo so nsem ene Ghana mamu ensem eno eye newshow ya na ye fa free ye sister station enkran ho na ya na ye fa news no edi efre na news no edi atwaguo awieye no ena sompa nkomo ohini adazo ade sompa nkomo no enso ebaye yedidi mu an ye kokọ ya nimu a na kyerese nwumire no nsia enso so no na ese yede kase no esan ede bra ya tiefo na efri sa nonso wei ekoni nondu so no de epo na ebo pata bri kyerese brada no agudie eni poso kra ofoso abo agene na pamfo aduru ye so medika ka kyerese se baton no wa wudi kọ wie no se wa mia wo namu a wanhwe ya na kyerese wo mu a omode ekọ ye nyina no na omoye akwa kobriegu anotie mia ye nkyere wam a enya asam ketwa yen ene a chenku a ye de atumpan eche ye kasa ase okoduma sam a ohwehwe afidie ema tromo bedie kopa bibidie asem panipa yaba na yaba hey adigade abakade kumasi jom ene yenim ten ena yeko ye obi katra santima obi kira santima wadwumadie we so a enya asam ketwa kra enu ti ka kire obi na obi so enka nkire obi se sompa sem panipa no de asantima agye atum de Ghana man agye atum no omo aba na omo ba so omo ba ne vem yen ne prekase jamadu yen ye fiti krotia na ye ho abo afiafie mu sompa sem panipa yen ni agigginsu ye beti nsuo nani ama omanfo asabi enso anom na omode akwanchi omo test ye sompa sem panipa no a medika ka cho se dwumadie asisi ma pomente me ho ase eno na de beda sompa sem panipa ni apane pomasi bire ni ade ama kama na ne nyina nkamfo ano asomdua bua no ene epese no asantemam ha asomdua bua no ne epese no Ghana mema ene ewiase afana nyina hana batempa nsem hana batem komode hana futu sem emu ohwam na tetra brabo ye de be ma dwumadie we so we ene sompa sem panipa no kansa pia wase kampian na dwumadie obete omra samonka sa ena the nation sankel of Olumba wagina adwa producers awadawruma yenya bi ede ato apaso na ye betu no sre ene abasa ne asuamu ade no eye kwanta bisa Isaac yenya kwanta so twamani na so ho a ena ye begina Kokosechi Fletcher wano dia wasi bola so no didi o wompene ho asem Kokosechi enso so eye producer obo adwuma enya asem ketwa na ye master control room so a MC ho so no Safo Kantanka Sempremo Bema Kevin Oyata Azuka ene Resford omo ene ya Gracie omo boy adwuma ewo master control room ho enya asem ketwa kura wadawroma ena yedi atwago ewo social media applications no Facebook, YouTube no ene Twitter no subscribe share abufuro hwebi wotie bi enso emfa free ho ye be kanja gum ne yanim ten ena ye kro enya asem ketwa kura kofuro bofo mpa bema asuketwa me yipabre na asa aboaji fosuo ne tin fosuo meni fontum pa katachie meni srebia bonchina na meni atwentwen kodiawu a ye twem yansa ne yakosa mena meti adwam medi asem panipa ekoboshe asase so ento obi antam chuku ye bemu obi afili gbenze ene asem chechecha ye de bremo no enya asem ketwa kra omra samwa bibia boko de fosuo be ma bibia boko bibia hyeyi na normal kitinkiti binana o Ghana ohuhu na nka Ghana de nka sumdue man kusie nyafufu anko bedi na so wadu anko ne bom nti ya na ebeto sa me ne se betra na nyankopon wi ni sinchen yenyi no anadaroma fosu manfa ya konkesema abige o US dika ka se enyu abai otie ye pa ye papa o boni o ni nyina otie no mo kona mo ene communicate sa ne maame akanchiragu abla adwane sijaso abige bebia obi ano ye ma shede o US ko mi nwa Kofi so Hamburg Germany ono so channel pa fosu bibia eboko na oni bibi vono ze Ghana omo mbetima ya de pa no
because of protocol nti yɛmfa wɔ m anka ne football no binim bo hadwen nipa bi wa obonya ade na obɛyɛ pa nso ne maame ne papa ne bi no makɔ akotua ne yafa no soja mo bi wɔ hɔ lawyer kora bi wɔ m football de wo kan bi wɔ m ani katia cross Ghana hanyina wɔn wɔ fie wɔn nim yɛ pa football sei krɔfoɔ bi wɔ baabi te sɛ be kronketuam saa na yɛbɛka no yɛ anka yɛ de wɔn bɛgyina kɔmbɔbɔ bɔ pa so Ghana protocol de anim kan ɛno na eku yɛn ama na Ghana nipa ni nya wɔbɛyɛ nanso ɔyɛ den na wakɔ me yafa no nti agye nyame na yɛto a na yɛkaaka nsɛm yɛ hwɛ so ne ahwɛ fam sɛ yi kuro bɛ ne yɛtimi na nyankopɔn den ko wɔwie na fam deɛ nanso nti na meka sɛ okusie nyafuo nko bɛdi nipa bi nya police nko bɛkɔ ayɛ ne yie nipa bi nya football na nko bɛbɔ pa ayɛ ne yie nanso sɛbi ne bibi ne bi no akɔ akotua yɛmfa ne nyama nyame yɛnkyɛ agya ba fie okay agya ba fie yɛnkɔ yɛ no the nation sanka bibi abɔkɔ deɛ ya wɔbɔ adeɛ nkunyɛ ɔkɔ so kura yɛ akɔneasa nyinaa mu yɛka sɛ nhyia ne yɛne deɛ nka ne din sɛ daa ne dɛn na ɔpagya n'abasa ɛma yɛdi nkunim meyɔnko bi ɔkyia na ɔsɛ yɛde awurade ayɛ bi ama yɛyɛ atamfo na ɛbrɛ nyame nhyira ɔmo baabi ɔmo wɔ bia na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ afei ya mɛtwea me maame anita hotɛ ɛna ɔfrɛ m ɔsɛ piesie wayi wo maame ama mete wo nka akyɛ am sɛ maame hyɛ hɔ ɔsɛ yɛne brɛ fie wayɛ sɛ agya bagye wɔ ne bi brɛ fie nso mempɛ fie akɔ mama baabi a wo bi awurade nhyira no nhyɛ senior contractor mɛkɔ akɔma ne ɔsɛ wɔn sɛ memmra mmerɛ timi de bɛkɔ akɔma mɛkɔ akɔma ne kakra de wɔde ato ne ho na ne yɛba akɔtɔ ɔtɔ de ama ya wɔno so firi hɔ a na mekɔ so akyea ɛyɛ senior contractor Kofi Joe ɔne Mr. Yabo ɔmo bɔ adwuma paa nyame nhyira ɔmo nyina ne dɔm a ɛhwɛ yɛ nyina Europe nso otumfoɔ sɛ etu ne nkwa so ya nkwa wɔ hɔ ahoɔden wɔ hɔ de afa futusɛm ne bra na yɛ nyina yɛ yɛmfa kyea kɛseɛ nkɔma regional minister amoako hene wɔbɔ adwuma yɛsɛ nyankopɔn hyira kɛseɛ de ma no sɛ ɔma no ahoɔden ne nkwa tenten na ɔnkɔ so a nhwirihwiri gragra sɛ yɛ ɛkɔ ne sei no mo mfa nhyɛ ne tirim sɛ ɔni atamfo wɔwɔ atamfo nti no yɛ a wɔntiatia nanamo nso yie menim deɛ nti a meka saa na yɛmfa yɛakɔ kɛseɛ nkɔma abusua a agyekum hene ɛfiri mu a na watoa nananom ɛwɔ nseɛ do yɛfrɛ no Batman ɔwɔ newsuame ɛyɛ asɛm paa kɔda a wɔagya wɔ makyiri no ɛno ɛna mehu kɔda no a na mewura ho yi papa ɛno ti yɛmfa yɛakɔ nsɛm kɛseɛ ɛmfa nkɔma abusua a agyekum hene Batman ofiri mu medical ka kyerɛ obi bia sɛ dwumadie we ne nhyehyɛ mu no yɛhwɛ sɛ Ghana emabunu nipa ebetie futuo na watumi asakra firi wankwambɔne ho ɛno ti ne mpempi dwumadie yɛhyehyɛ futusɛm kama na yɛde abedan yahwɛfoɔ ene yɛtiefoɔ ɛna so yɛwɔ bi ɛde mamu ɛwɔ dwumadie we enso ɛso ɔrɔfoɔ na futusɛm na yɛde ɛbrɛ wo no ɛyɛ tietia na afutusɛm we no emu ɛdene na ɛtretene abrabo enya asɛm ketwa Porto Kasane say life is great when you stay away from negative, jealous and unhappy people. Life is great when you stay away from negative, jealous and unhappy people. Orofo abrabo no betumi akoyie edi amawo. Abrabo no ubetumi abobi. Sedan ena yesi wa abrabo imu nam wani da hwa ubetumi asibi. Se kai ena wopese wotɔ a na wani eda hwa ubetumi atobi. Ene pa bi e wa abrabo mu eme yehu se wankasa no you are somebody no. Se uma wani eda hɔ na wotwe ho afiri akwambɔne bi ho a orofo usu ubetumi akɔ wanim. Na kwambɔne bɛn ɛna wotwe ho ade afiri ho wan kasa woni tua wan kasa wonim de wo ya ɛhye wusika wan kasa wonim de wo ya ɛma brabɔ no untumi empem enkɔ wanim wan kasa wonim de ɛsɛ wusika sam wɔ saa abrabɔ we mu obra control we mu no ɛno na me ka kyerɛ sɛ wotwe ho firi negative ana ade bi a ɛnsɛ ɛmfata ho a abrabɔ no usu ubetumi akɔ wanim
Orofo wu jansa na nom a ehyi sika no se wu jansa na ehyi sika na nom dia orofo obetumi abobra ni bi se wu jan nu bone no enom na wajai ma pe basa na empokura no watwon ho afira adwamammo ho a ade bia ehyi wu sika no a enye no wodofo ena anwumire mafutu semu amede ema wo ne se wo twe wo ho ade afiri ho a wo bra control we oso betumi aka ho ma me papa yonko bia wo kofa no ka me catch on anwumire se twe ho firi ne ho wate esan se empanisi esen ehusrefo a ena kesere kire no nanso yonko bia wakwa akofa no wo fam ho se de somro etai abo nantwie ho orofo ade bia obeye bia no eye ne ya nanso unhuye esan se wodi wo nkomo ede kire no ntino esan se wo nene na konna kra na wonim wuntwuo mu ntino orofo wonim se ebrabo wei ena wowo mu na betumi aboa mo apema ko wanim yawo bintino na wo ton eno ena meka chi odede bi se wo twon ho afiri saa yonko bone ne ho a ena anwumere wo bra control wei ene mu nipa no ka so betumi aka ho ma me betumi aye somebody o sister bra ubetumi aye somebody amedian fufuro bi agi wo wiase ewo sikasem ene agapade ho no enka wo so betumi aye somebody nanso so no esan yonko bi a wakwa akofa na empo wo tietia wanantini wo bagapade ene wo nipa bi hunti no worofo ama wo ye akachi eniti se wu jan nwoma bone no so eye no afiri ho akwan bone ho na wabedi krupo twedi ampo basa yi adomachi ogidie mapase usika semu a ehye ensem keka bi amanfo kafa wo ho se ni nyina etumi jaya e wo se nyankopon etumi ehira wo eno ntina potokasa na kan de was life is great when you stay away from negative and jealous people twe ho firi wo mo ho se wo twe ho afiri saafo yi ho wo twe ho afiri saa kwambone a ese wabrabo wan kasa woni padua ese no a mi wo gidie mapase ebra control we no usu ubetumi abobe eno tie na anwumire ye ka kire me maami bi ena anwumire me ka kire me papa bi me catch them wo fa bi se cigarette no doso dodo ka aboa sika na no a ke betumi aboa wo bonsan wi ta no ese wu sika o orofo cocaine powder no ne boden pa ese wu sika o eno na ma brabo no sika bi a beto wunsam bi ana ahye wanhwe ye na de kwosha adum wanhwe ye na de kwosha adan wanhwe ye na de kwosha baifu sanse baye ni maame ni papa eno nti no adeboni bia no wo muso ene kokowie orofo ene boni bia na wo ya ehye usika egu wanimu ase no yentwe ye ho firi ho na empo yenhwe yonko yi wona wotwitwa ne ntene no se yetwe ye yonko ye ho firi wo mo a me wo gidie mapase wo bra control we no nyankopon wo ho kwan se wotumi ehira wo eye me modofo pa se ya wo aboagi fosuo ne ntin fosuo omuna samoa fosuo da se etosu me ni sanche etiefo bi na yahwefo mo hweye na obi antweme na fide hu na ometi asempe ne pafutusem ne gidi se futusem de ya na ne obekofie bi mu mpanifo ofie wasa special fosu ko yinkuru mu a odo fie kakaka nipa wo mu na mpanifo wo mu na akọ nti hwan futufo me kai se dubro nya bre anase Easter na bibisa okwa wabusu apani afre mu nyina na odi masalai na wa tushin up na wa gunza ma obibia asre kwatenten ni sika abafie ho nti yabasa na fe bonse aduane bia ne anno ne fie no obi edibi obi go benye ne onu nwana mukura na se onu ne kodidi abomukura na usuro edise usuro sa na sese ba atetenu se na efie mu ode ti nepen mu bia ne fie nti yafutu sami eno na nipa bebrede bo mo bra nti eye bonsam no ma bia de ofosuo
bonsam no ma bia wa create bia ede so so be di akire pa de a wi twetwe na nyeyi ede emu ma de bia hweye ne wom ahweye ne wom mekan ye ne te da mo bia nim se bonsam no ma ede fo so se kakra ba ho pa na emai edi wachi oba 7 preduas ye wo taste dompe pa wo pe edi wachi na makotra ba bi fo so na do be request bia na woto ese na oti aye den emu ye ya na ehwam na uwi a wakope o guest house bi na emu ode telephone esi unche uhia bibia krekre mesamo mame champagne ba na mama chicken zema mi kan mi gidi ese kokosechine kwantabisa ne ye ne atida mo bi anim tibonsam no ma bi ede de wotie me so nim na emom ewiase no ehu de so odwen ka ho na ehu nya no nko fo so obu a onum nsa na ne papa ye ba obura na ni timan de sika onu botom yo beche ana obi so num nsa no obura na re ho so te on kai se o wo situation bi mu a enye tini pe bi o wiase madafo bo so ni sika de ache so obura na o kasa asem no na emom na ni so ete ne wan a on kasa asem ne biem iti ade bi a wo ye bia no e wo wiase bia no ka ede na emom akira asem ampa sa no ma ye kan nyina na obi wo ho no mo a kanya de opɛ no na dodo na so namfo na twe omukosa situation nim minim so obi beka se na wo ni nipa nde ko no wo kyekere wo da bi o abrabo na ebo ne ba bi wo na wo kwa anya wadamfo no wan kyekere wo na kasa be prejudice na na nka adam nka ifu beka chense identity na ongongo aduaba yi hwe ko de ne fa so ubedi batenu na abaye nhyansude bi eda hwa mayen se nipa oto a enye obi na kyekere wo but you so adwen na hwe yie na hwe wunji ebi monya sika ma na fi omo nsa obekom na ya danfo ebi monya sika ma na fi omo nsa obekom na time bi a wodi ya ye ka kire na wanti ene na ne yete ya ye kasai maka me se bunsan bi ede se sika sha na wublo obi timi nyaka bebi a sabe e magu ho na obo oyi men emi say yes kokosa chineba no sha kwa ni ka wayi ka no kotre betre no tusika ipete no pete maibi edepa na kirasem sema american foso wa kwasa se onim se bi be so ho a na sika no ho dwoa hwede ekọ anokwasa nyame ampata ye brawa wonte da na asa no eche obo so da wa no ayo nsa se o sika sa na oda o don sa nyina gu otiko se na o ka si ye mi ampa mi ni eye de ne koye sa eti na ye tia na ye tufo ampa sika ne ne okuta bi adamfo no wo bi ye nka se mfa adamfo na nyankopon ma obi a boss nyame ma obi adwen bebia wodidi kɔ na ye enkomo na wo ye di ye ne wo di no eye tobo na nyanko na 7 prejudice esese ye bo di wo wiase enne nipa bebre do mo nsatea we ahwo manum mi hu yanka makasa se moyi satam se wota gimi a na sa kasa ne ba o kasa em ye mi hu yanka because nipa bi ye tunufo wantie eti o kasa bi esef ayi afutu nsache nipa jese nsohwe na emomofo so obi wo a ampa nsohwe na to no still do gyina na ogyinam ende sa na ese baye na ye ne sa de anyum awade ne unya bi o awade ne unya bi adamfo bi oba mu ya ukodi hu nkomo kire no enya saa no ni nya no to obetu fa ma awade ne gu ena unsa so no ewiase na ho no hu ni kakaka ba yiswa so hu ma setra de a eso wa hu ma setra de a ebeso ama nti wi na da ho no enye yize ade bi na ekuta ho no eye wa wo de a tobo hweso yi ebeko wanim ama kan kire manne ofosu onkrofo bi o mawu abrabo papa o mo boye o mo nanananom ebeko so edai adi sika ye ya obi susu wa busuam
wono so ye ka kire na wantie adamfo bi okofa ne kasa bi a wote ya wanfa nyansa nto nti no ene wabra ma sebe mpraduasa ne manyina ebre minima bi okọ aburuchiri owa America ofosuo owa America paper ye sesa nkotimi bua ne ma ono mom de wokoba my penny mo me pese me boni de ma konya asem amafo tunifo a wo mesese bi ko tamo ho mude nya bote tamo ho ofosuo kroba ofra America ba krom wa Ghana be di time ade chen wa wuda dem wan ko wo kra ne yankase ene emfa ne man nko no mo nko yo maame on papa yi o obewu wo Ghana on wi ase na obewu wo Ghana yensan so afu no vanko America ni yesie ni ha sese ne mabe se nan mamu anan omunyina ka Ghana aye kwa manfo ko ka obulawa na nko edu omachi hwe kwan afa so enne ne yegyina ha na na yete a ne yekaza hwe nipa dasani enne se nyame aboa no ama ubia dwene kakra ne wiase no se no frantu mafita a wo kyena na fratuntum nim na onim ntira ti na ne yetufo adamfo na ono nam na odu ko situation bi mu no eduma bi a ono wo kwa tigina no musasa na adan na ka bibi chense da baby ademe ko no ye burum ahwemachi bibia ni fie ti baby ademe ko no se sabe asamba papa no no se medwene me ho me de me tuo me fi mobro wa me frantomago ti ni kwa se me ko di prepare grow ti di ye kofi bi ye pese ye ka che nipa da sene sampa me se pronsam bi a waye no wiase bi a ede na so anhwe yi a ye se ade ede kum kwase a eti ye besre obi bia wuti asempe nipa futu se me na natwe ye pese ye ka che sampa udidi ajabi utu na mo bi ahwe ni ye na nipa timi tu amena atu animu wono de wono nso awatu ba obafa nche na wo akwa kotomba tinim na onim tene ye mo wohu wabrabo ewiase na wo sa aye kef te du me bi ewiase kwan no aye se nkran kwan no ba bi wo na da so pa ba bi wo wanto wo na wa kef wa wo ka na bemuni sa na brabote eti ba bia wonam no nkasa yam efia wotim obro na woto so no enya wadwo se nipa nyina do na ya me desa wo ka se bi sa Ashanti regional minister wo nyina pintin oma onsusu ma na tim nya ne de onsusu na babu kwa me ya che se nipa nyina ese omodo wa ese de wudue enu nti ema no ma bi a atwam no muabam se wuti afutu se me ya de ato no ema ne muabam san so le waka ne hunyansa na mpanifo se ono ma hwiegu a ena hu hyehye e wa brabom entra ma otim nya odesa susufa ma susubo ma wuka na no nyum bi a mitie wo se nkocheche sika wa bonte ne kwam ne uma be ma bi chesika wa bonte sa so kom de ne ma be bi chesika wa bonte sa cha bonte chesika wa bonte jisika ma sabe mpraduasa amafo maame ne mo abonte na ne maame e kom de ne kurase nyame anka ne sa ene sesa tobu nya ba ye bi na ye wo dumre bi a nya ba ye bi na yo bronsama hunama ne wo wiase dodo bronsama hunama ne wankasa no ya to bonsan beto asese so fo munue ne amenu mienu suanyansa kakra wa brabom ene obi gira ho ne noma bi a wo ye ka che ne wantie wa bofom wo ne ne abu obi wo fie ho me ma me nwa wo ne ye me oboa chase na sese noma me ofo so menya ne ka wiase obi a wo sika na wodi semfo ne nyankopon age kakra ne wo mu ahu wiase ne mo hu wiase na hu nyansa na wasere nyankopon awrade de maye bia fa che nyankopon sanfama no ti na me ka se no ma hwegu a na ho hyehye ne yin ko yanim ne ye ka ne sa ebeboa titia futu sami ne no man ka chi sa ne se safiri no ma bi ho ne be ya ma amna ka wasefo nyina ofo mi das eno ti atwe ho emfiri akwamboni bi ho na eye danya no abrabo no otwe ho a obetumi abobi na so waye somebody the nation's anchor. Ya nyame hia na futu sema so onamo so ede aba asem no ano oden ano ohye eteki badwemba na betin komo na se na aka no yie amena hu se ye kana asem me de da ma futu sam ta aka ne se enyansafo bekoso anya sika
na nkwasi ampafoɔ bɛkɔ so adi afiri sɛ bɛɛtɛ nkɔɔfoɔ twɛn onyansani bi bɛtumi atena ase asese sɛ bosome mmiɛnsa na bɛɛt no mini baako anaa bosome mmiɛnsa bia ne manya baako adi delete bet na free ne phone so na sɛ atumi a ɔde atwa susu ɛbɛtɔ cement na wako akɔ n'anim ɔkwase ya bɛtena ho asɛ dakurumedi bi na wabɔ fam sɛ susuro because
Senior man, no to know about me to cry. Also, I senior. Yeah, I got dank about put that I am the Biamana. No motion. Dank about put that. We are dank extra. We won't know what to 20 in every child. Senior, I'm Mrs. Mrs. And also no problem there. Senior, what to see a dank proke. Okay, so I won't dank proke. Okay. To see every child. Sir, pretty Yamisha. Come on, Joe, back friend, dank about tonic. When am I doing? Minimum power, and I'm to me. Now I'm to me down so. Me even no. Oh, Charlie, make table, papa. Sir, see, I'm quite okay, necessary. Koko ya bi betana no so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana ase na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho senior, every pretty has started telling. Boy, Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi wobenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 ana 0266593330 FDA ade adwadie nkrato yi ato Every kaba go se e se di nu kan ya ba ya no man di mu e bi ni paso e ya di ai paso esa do bi a bo mo beji binwe paso bo mo beji binwe rana benu bio paso e abrim po mo so mo beji binti eti fifu e maminti ana fufu e one more e ya fu e one papi paso e paso eti fifu e maminti ana fufu e one more e ya fu e one papi paso e paso no minyansem won tobani pa won yamfie du wotwen ensese apemfo nom hyene so se FDA agi dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi ayeko babie na oto do nsa suma no te se de yenko babie aha nana kasache wadanfo no enansen ommo ne ho modi sempo wompem kai na se wampedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penko hini ene nubina bi menu anom so obai si woko die enko hini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene de aba eye mama dro papa adwuma say sisi mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bi atonto aduro pia na nya na ana akodom na se tumase ne oboase kwantempo no so oni abot college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me duru ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya mama papa kai we die me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedru e manka bia onya mfinche du nwotwe so nka ho upebi ato afre 0246727677 and 0200844040 FDA aje adwede nkrato yetum Adi. Oish. Honey, and about surprise. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Musa dawo complain with sisini kokoa. Epe ajiwakade. Eno hu jaka sepa ne. Mikodi brew. Eyema mani mema. Eye koko ni sisi ya redroke sepa. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Edusa Herbal Mixture. Any Edusa Herbal Capsules. Emma meme jina brand. Na eyeme. Na Edusa ya wasese me brabo buye. Sweetie, me the command mama adwamo. What dance ye aye juma. It's a living testimony. Kone kwajudi. What kaki ya Edusa Ray. Obie timinumbi. Ajisa penfo. Kona woman kwada no fo. Any the onye mfie dumi. FDA agi adwadi nkratoyi atom.